My name na Basi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when I watch this Asante Nkabom program, I dey enjoy am well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a fan one tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Na de to so menu de mentie dia mewu tia adofo Asante fo omi ko tie de to so menu no o na KUSI Media ne ehunu ba bi Asante no efiri baaye ene Asante be si ne Mosomfo na KUSI obodo mensan prampa na mensanhia we de di kan na me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso miero na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso miero e bre wo we o mai ma ye san ema munyana mo hia bio mani je ese na wotwe no asan ababa betrie na me no esan hia wo na KUSI Media ene na KUSI TV so odofo kame ho na me no nyina nsan enko enwoma ye kenkan ya wate ne dia Asante Nkabom ye toso mie no opani se kwadwo ene tro sa nwoma yi na kan Asante abakosem sese ye ko eye adeyo ya idi kan ahwede a etoso mie no na prempe a tro krata de akwa Amrado ni di kan tro krata de bre na prempe ebe kan nsem be de kire na prempe se de di kan no wonye di pekum afi wo makwan ma adwadifo emra ne mamu no mra medidwa won fa ne ho mra me hye na se ahemfo a sese wapa wo ho achi ese won pen Nkabom ne mu bie mu no na sese wo pese wo ho kwhya aban asie no eno ne krata aban eye Amrado etro sa krata ne de bre na prempe so dia no yie sefata de akwa Amrado ne yenhwei and Amrado nso ensaka krata no a asem ben ene ono nso wobeka de afa no yi a na prempe de akwa eno no eho wie oman mansa ne yebekwa kenkan no so no be ka se nyuma bia da roma eno aso yemu a ye de sa dwumadi de bre o memenda ne eye kwasiada ebia ena afi eye ukuada ene efiada bia de se de dwumadi de be bro premiensa na wotwe ni mu ene nti hye no so eye kwasiada biara enwumre no so ukuada enwumre no so ena afi efiada bia enwumre no so enti ansana yebekọ enwoma ne mu no na me ka wo se enwuma yi Adaroma enaja kwase mu NK executive abese boy papa eni wo mo na aso mu a ye de sa adwumadi de brewo ba bia wo pese wokọ ekoyi uti a be ma ho aye fe pa eno ane NK executive abese ho de ye kanfo de ma otutu anamo na nefu ne kire ye pachi number 2 junction so pe ho na NK executive abese wo eno wo kire no aye Adonko Bitters Limited enso wo mo nso boy papa na eni wo mo products na aye metebru so main Adonko premium energy drink, Adonko black enafi, Adonko 123, Adonko atadwe enafi wade korompotru do trinity, Adonko hand sanitizer. Ni nyina no ye product Adonko Bitters Limited omode abedwa so. Nti bobode ne kodwa so ne pe bi a kira kwan na bebo papa. Wie o manma yenkotie won krate won ye ba ye de akenkan asem no abeto awso. Empani say titi wo bi ka, titi wo bi kire. Ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia. Mibusa say Asante efri hen ibimu kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ibimu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de kan eni Asante Nkabom de toso mienu de brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom toso mienu eni begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda eni kwase ada bia e wo na KUSI TV eni na KUSI Media so nam de sa adwuma de dia bro memenda eni kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi yen Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town?
where all kinds of hair services are rendered with professional hands. You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, omaima yesan ema mo hyehyia afi na ye be kwa kenkan so no eso erinti twebe me na me no mienu nyina no yensan enko enwoma ni moni ehwe anu ye ya bra amrado ensaka krata no ne wono so wone ne mpanimfo ekaye sabre ye wo adeyo ye dikan ahwede a etoso mienu enkran ye wo amrado ene de ginetufo edwene asante eho na sabre amrado ne kasai wo se anuanom se mefremu a enye boni bi se asante ensem no ho nkira na amrado kasa wieye no ena ne krache wodi kan se amrado asante ensem no eya asem a se ya hwe ne yie be ma ya hwere nsase pi de ma me kasa ne se francefo edi won franka akwa akosisim ye etwe ye ho ahia sise matese owo wagadugu wana ne krache otoso mienu enso sori ye no wo se francefo ewo abijan ene ni nkora ase na akaka krampo na waduru doma krache otoso miensan so sori no wo se amrado asante sem no esese ye hwe ne yie pa abruchire ama yahudu ohia ye no wode efri empoano ekopem bako enyina hye yensa ama hudu enyina ede won ho ama yeje saa santifuei empo wo mupi eprese obehye ohema ase se yamfa adwene na jama ya ban enipa efri togo ekoho a wono won ebeye namfo se basa ebehayen na akrachifo nyina kasa wieye no dia amrado kan yenie o se medamo ase mesuma abofo akukuma ase na afi se wa maye mpumasi bra mehunu de meyo na sabi woni frafo hoyi se woni no eka enibresem na wa mmona somu a wo hunu se wani abere wana ne krachi odi kan esori ye no wose eye nanso mayento won ebuansa ensemu a mede ekoma na prempe ne se de edi kan esese o makwan na ban nipa ebetena kumase de etoso mienu esese o makwan ba adwadefo twa pra eko emna wokwa asante ekodidwa de etoso miensa esese wo jai nipakum na enipa ene yede wo mo ekekere wo man de etoso 9 esese wo makwan na asante man hini bia wo pese wote ne ho efri won kabomu no ho no enkabomu no etie na obehye aban ase etoso num afi esese wo hyebo ese woni amaye atwa ne ho ahie ne nyina ebiara enko de mede beta akire ene se opene so a aban betua wone na hemfu nyina kabosemi biara mema na prempe ate se
minim sɛ ne nua atweboa na ɛna wɔte ate aseɛ sɛ minim sɛ ne nua atweboa na ɛna wɔte akonnwa no so a anka ɔbɛpere nti sɛ ɔka sɛ ɔmpene pɛ mɛba aba betu no ɛde ne nua no asi adeɛ so krashe ɔtɔ so mmienu na ɛka sɛ wɔsɛ miwura mo se wɔde saa asɛm mo sɛ wɔde saa asɛm yaba mpɛden sɛ wopusu no mu a ɛna wote ne kankan nti sɛ dana prɛmpɛ ampene a na ɛnyɛ wo bi ɛna wokum antwi ɛneɛ amrado ɛnso ɛde n'ano tu mu ɛna ɔse moma yɛn sɔre na menkɔtwerɛ krataa no ɛnsoma ɛma ɔmfa ɛnkɔma nana prɛmpɛ saa bere yɛ wadoe adi kan ahwɛdeɛ ɛtɔ so mmienu Kumasi ahemfie ne ɛwɔ yi nana prɛmpɛ ɛnsa aka amrado krataa no enti wɔne n'ahemfo hyia ɛfa adwene ahemfo no mu bi ɛntumi ama mampɔnhene foforɔ ɔsɔkye ɛte nhyiamu yi ɛnso ɛte nhyiamu yi ase saa bere nana prɛmpɛ deɛ ɛkasa yi wɔsi akyea me muntie na ɛnto nananom ɛsɛ me nsa aka krataa afiri amrado hɔ ɛno nti ɛna me ma a wobɛhyia wɔn na ɔkyea me sɛ sɛdeɛ nanaseɛ no ɔsɛ ne nsa aka krataa afiri amrado nkyɛn nti ɛna wobɛhyia mo na sabe ɛmoa no bom ɛna wase yɛ a wana na dwabe ɛsɛ nana wɔsesɛn ɛna nana prɛmpɛ sɛ wɔde ne nsɛm dadaa no ɛna aba bio ɛsɛ bɛma kwan na nkurɔfoɔ mɛdi dwa wɔ ha ebio mɛma kwan na obroni ɛbɛkyena Kumasi ha afei minya nipakum sɛ mitie a obɛtua yɛ mu biara ka bosimi biara sɛ mampere nso a ɔbɛba abɛtu me adeɛ so ɛde atweboa na asi so ɛhɔ ana dwabe wɔsɔre yɛn wɔse ampaa esie ho bɛntokuro a ɛmoadoma nyinaa wurawura mu wɔno ɛne wɔbɛbɔ yɛ akɔnhoma anaasɛ wate sɛ yɛntumi nhwɛ yɛn ho ɛhɔ ana ɛdwo so ɛnso sɔre yɛn wɔse nana ɛnsɛm a ɛwɔ krataa no mu no ɛyɛ yie nti wɔse amrado noa ɛne wɔtwerɛyɛ na nana prɛmpɛ sɛ ɔno a ɛna ne nsa ɛhyɛ krataa no aseɛ ɛhɔ ana ɛdwo so hene sɛ na ɔpɛ sɛ ɔka sɛ kyerɛ yɛn wɔno no wɔsi hene ɛma yɛn wɔno no wɔbɔ obi akɔnhoma ɛsɛ sɛ yɛtwerɛ kɔma no sɛbe yɛmɛpere ne kɔm ebiew ahemfo a yɛpɛ sɛ ahemfie a yɛpɛ sɛ yɛsie no yɛde nipa mogyaa ɛna ɛbɛdɔn dɔteɛ no abɔ ntoa ebiew yɛnhia sɛ abɛn nipa biara bɛtena ha yɛn yɛnim yɛnim yɛman ebu ɛwa no ɔfen so ɛsɔre yɛn wɔ sɛ nananom ampa sɛdeɛ woka no kwasi broni ɛyɛ ɔdaadaafoɔ wɔdwene sɛ yɛyɛ nkwadaa anaa sɛ mo pere so ɛma me a mɛtua wo ɛne wahemfo mu biara ka bosimi biara yɛn deɛ bɛyɛ no watɔ a enti obɛtua yɛn ka ɔpɛ sɛ yɛtɔn yɛn sa asɛma no na bosumi bia wotua yɛn ka adan sɛn no wɔdwene yɛn ho agyapadeɛ a yɛn nananom ɛde wɔ mogya agye ato hɔ no yɛmfa ɛmɛgye dwetɛ ɛwaa na dwaben ɛsɛ sɛdeɛ maka ne dada no yɛmu a mpapamu ɛyɛ aba no ɛna ama na ba saa ɛsisi sɛm yi menyi nni sɛ ɛfiri aburokyire ɛne baayɛ moma yɛnkɔka nkyerɛ no sɛ yɛsoma nipa akɔ aburokyire na wakɔhunu aburokyire hema ama yɛn sɛ saa nipa no ɛnkɔ maayɛ a yɛnim ayɛ biara ɛma no ɛwɔ na nana prɛmpɛ sɛ nana adwo so hene wopere wo ho asɛm bɛɛ na wopɛ sɛ woka wokɔbisa aburokyire hema ana adwo so sɛ wɔkɔ a wɔnkɔbisa aburokyire hema sɛ wɔno ɛna wɔma amrado twerɛ yɛn krataa no ɛhɔ na nana prɛmpɛ sɛ ɔka sɛ ɔno a asɛm bɛn ɛna abɔfoɔ no ɛnka ɛhɔ na adwo so ɛsɛ deɛ ɛdi kan no wɔnka nkyerɛ ne sɛ yɛman emu ha deɛ yɛma kwan ɛma ɔbaa ɛnni asantehene ɔfei so wɔmfa ntoa so sɛbe ɔbaa tɔ nyaadoa na ɔntɔn atuduro ɛhɔ na adwo so ɛso sɛ ebiew
yenye eban entwa asanteman ho esa ye ma wo bi emedi dwa wa ha suro de dwadifo no suro so obeba aba bedi dwa wa ha na yenso yenkobutu yenkobu won nkotodwe hena mamponse afenso won kan kire ne se enye wonno ene wo be kire ye sede yemu yemman ebiew na na joso hene esa de so wose biew se aboso no enni ni kromu a ye de ye wa abosom ya abosom no so ye de nipa moja ededue won wana na afenso hene enso se won kan pain se ansana ye kwaji tumi afi intim jakari ensem mpo no ye nananom di kopim asenso kofo ene twenebo akodua ehwie wo moja e de boafode ansana tumi no e ba be ye ndia wana edwoso ehene ese na sa himfo nimpo e de won ho amma ema ye de won moja ayi musia adenti ena sabe ense se ye de akoa ayi musio wana na afe so hene se won kan preko se yekum nipa e de pre nipa enkwa mampo hene de bi so ene o se afe wo ma wo ba no aso nte se won susu mfa ne hwene ehunahura yensem mu na sabe oyo ba eye kyemu a etwene wo ba ma na afo ye se nti biribia efa henie ene amamu ho no won twɛn na ne nkrofo si wo hene a ɔma hene no asoma ema wabɛseyen ɛwa na prempe se na onipa opese obetena kumase ha da wode eda ya kadan no sen ene no so yenka nkere no ɛwa nso na nedu so hene esore no wose no so abofo no nkoka nkere no se ye dwene ho de ma me kasa ne se ebia no nipa kro ebeye etwako kowa obeye buchia ntemu edwoso hene de kasa yi tetefo de ye no nche enti se ye be makwan empo a ese se ye ma wote ase se wodi obi ba onfa de onfa kokromotie emaye na amaye nso ya mfa sotoro enya ne kwan wa na prempese medamo ase ese mo akere mo adwene sede mo aka no amrado ene ne mpanimfo adwene wankasa eyi die eho yenso yentena se ema ensem emfa yase ise nti wahini bia entiteto na yedi sika yebenya no asoma ama abofo no akwa aburukyire akohunu aburukyire hima amaye na so no ene o ma wo ye nkrata no a yehunu na ya mane muaye ne ya kyere ya kyerɛkyerɛ no ye amanbere ye bepaja yemu ne yaja wonyina no wode epaja omu we omaima sɛdeɛ daye ekoso ya eni pitiri sei amrado krata wo ye edebre na naprempe no ensem dada no a na naprempe nso asan yi na no bio na no yie no mu nsem na yati a sesei ose osoma emwo akwa abrukyire hima ho ne akobusa se ampa se wono no ma amrado kyerɛ sa krata yi ana we omaima ye de besi ya da nyankopon ya adomo a ye besa hia eda ukuada ni aba beto akenkan so ni ahwe ni ebesi wachiri monsonfo na nekusi obodo mensa brampa ena besom mo ewo na nekusi media ene na nekusi tv so makrao bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ dia mi busa say asante efri hen ebi mu kyerɛ say asante efri bon bi mu ene obepi asante ma so ebi mu kyerɛ say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kyerɛ sɛ asante emusie bi ede kan wo ho bɔ mu ma enne wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede ngoma wato ne din asante nkabom de edi kan ɛne asante nkabom de ɛtɔso mienu ɛde brɛwo bisa ho sɛ yɛdan na asante nkabom edi kan de ba ye na ɛnyina na mu asante nkabom ɛtɔso mienu ɛne begina ye ɛbɛyɛ mede GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia
ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so nam de sa adwuma dia bro memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ɛne kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchin number 2, just at the junction to the main Perchin town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.